authentic God. Sweet provider, I serve a living God, oh, even the devil knows, say not true, oh. I serve a living God, oh, everybody knows, say now you there, oh. I serve a living God, oh, even the devil knows, say not true, oh. I serve a living God, oh, everybody knows, say now you there, oh. I serve a living authentic God, oh, okay, authentic God, sweet provider, I serve a living God, oh, even the devil knows, say not true, oh. I serve a living God, oh, everybody. Yeah, can't find Bonnie. May explain it. Now, what was I mean? Pastor, Obi, you want some kind of Madam Esther. Pastor, me board you. Pastor, teaching now, you can. Oh, want some. Okay. Pastor, oh, baby, okay. Amen. So hold on. The next question you will say, and the next statement says, sin is knowing right but not doing it. Unim no crepa ade pa so but unye. A dear intina my yesa. So we need to papa pa. And so unye. Yen fam kwa dream next week. You better ask him sure I am ranting and me late. Until next week. Amen. But you're bumpy, on your boss on your sass, that was say for your teaching. Number D and kind, and now sorry, I hear you. We are the accident, Amen. Amen. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, I didn't catch a young brother. Now, on any day, on any cashier, amen. Any deal mupacho, Soligina, one more so, any deal. A shenyam, Dumedian, as you when Yamieja, Oba, and on concluding winti, amen. Yeda wasi minya kupon. Yeda wasi oni Yehowa sewe ye free o aminemu ita wasi minyaku ampalu sewe ye free o aminemu ita wasi minyaku ampala mita wasi minyaku
Medawasi Oni Yehowa Ampalu Sewe Ye free Owa Aminemu Medawasi Minya Kopon Epacho beso free okre mu no wakoma mu na wode aseda ayeye nkamfo ntontron ma Awurade wo bambo no yeso pa Awurade abɔ abeduru sabre biwa no fa aseda ayeye ma Awurade biwa no da Awurade ase hwede Awurade ayama wo sa ampa se Awurade ayi free owu amenemo wayi free ohaw mu wayi free yale ampaso wayi free atiti bi mo na se woni ye diniye ewo ena no pai mo ketrema dabogye moje du wo free sania biwa no fa aseda ma Awurade da Awurade ase odofo biwa no da Awurade ase ka bibi kire Awurade se yetumi kotumi ba anyi anwo denye nyansa enyi enim de enyi ehu bi ehwe ne ye Bible se kwamom kalifo ene Awurade akomanhie se onipa dia se yetumi kotumi ba ya Awurade ne tutu yanamo ono ne kali yanamo do kodi ya ba ye bi ano da Awurade ase da Awurade ase ye da Awurade ase wo so pa Awurade aboyen ye ne yabusua oman a ye firi mo Awurade awe ye nso ye man a ya bewura ma Awurade po ye ho pan oni ye ne ye ma ye difre ne ye fi be Awurade kan bi ano da Awurade ase asafo nso Awurade akoneti ye na wodi ya be ye na asafo odi aye na busua e wo krodue mo no nso Awurade ne abusua no etini ye Awurade ne asafo ne etini ye oni mo mpanyimfo etini ye bi ano da Awurade ase da Awurade ase Awurade ne etini ye ase da Awurade dia enkamfo ye Awurade dia tontron ye Awurade dia yesire Awurade ya ma no so ye tontron ye kamfo no Oh Jesus Christ, demo. Ye nipa na nya ne shade nya no. Obi dai went to me ansole. Oni ni nyina na wura demo. Oni ni nyina na koda ye. Enro anwumre na nso no pay no. Ye we ni tran bia kra bia wonti wo bi mo. Ye ni tua ne pa na nso na ye hu no. But odi Awurade awe so. Ketrema da boje mo je du mo afrisania. Da Awurade ase, da Awurade ase. Ye da Awurade ase, ye da Awurade ase. Ye da Awurade ase ma beside asafu. E mu nipa nyina la. E fra asafu mpanyimfo so ebesi enketua so ye da Awurade asema obi bia lakra obi bia difre ni ni fiba ye da Awurade asema asujafo ye da Awurade asema walefo ye da Awurade asema yam papa no mpanyimfo ye da wasema yan sofo ye da wasema yan deken ni ye dekens eni ye dekenses bi wa no da Awurade ase da Awurade ase bi wa no fa se da ma Awurade oh Jesus ye silaw ye kamfo ye okese Awurade waso na okron ye da wase anesew aseda ye odi Awurade waseda Awurade chiwaye ye na jo nkamfo ewo Jesus Christ demo ye da Awurade asibiem ama ye nuanom enam kwan so eba a onya meduru ha Bible say ba bia ba nu ana ba sansia ewo Awurade din mo no na Awurade ewo ye ntam ye da Awurade asese Awurade eje ne matata obi nam kwan so obi twa kwan mu obi faka e bompo e say Awurade ye da Awurade asema wona brabo say Awurade ji omu nyina tata e do ma ba be kan ye ho de be wo hawo ne amane akwansidie ye yi afiri ho ne ya da Awurade ase bi ono da Awurade ase say Awurade da Awurade asema ye nu o me kan ye ho e bra ye se wo sum ya se no ye da Awurade ase Awurade omunyina tata edo maba be kan ye ho one nam kwan so ba Awurade so won ta kode ntaban so edo maba be kan ye nsa bia no da Awurade ase bia ma won sa se wonya meduru ampo ne da Awurade ase amona brabo se Awurade do maba kan ye ho bre ni ton Awurade ji on tata obi mpo ha eye ne se mekọ asa me nkọ but ye da Awurade ase amani pa na brabo se Awurade ho be kolete no na de na ba ewo Yesu Kristo de mo bia no da Awurade ase sa da Awurade ase ewo Jesus Christ de mo fe ye bompa ye de won pa Awurade anim ye kwa Awurade anim britie Bible say ye kase ye boni a na ye matweresem no dane atrosem na ye dada ye ho ye bompa ye say Awurade hwehwe ye mo emfumsuo biala ya ye de ye ne wadwene mo de ye ne wanisuo ye nantie mu ye nkase mi nkomodie mo Awurade mfa moja na ehwie go kabale no Awurade ye nti na boni nti na obewu ye ehwie moja ne gu ye to mfa nte ye ho enel no pay bi ano na bompa pa ho kwa adoma ngwana ni mu sha
ewo Jesus Christ dem na asem se yakoma emu ye mfode a ye de nam ye eba adoma hinwane ne on kronkron ye kakafo kyerɛkyerɛfo no on me kyerɛkyerɛ baabi a edifo bia la urade hu ye mɔpɔ on fi afo nso enkyɛ ebi kra ye sua de utimu sanamo bi wa utui na nso ne kani kwan hye utu saa na mo no but ebra wate asem no oh bi wa no ka kyerɛ urade se urade hu me mɔpɔ na bua me na mansa nkɔ saa na mo no mu bio mankɔ nkotu saa na mo ni bio manteki saa decision ni bio mo urade ye mɔpɔ ne fa kyɛ ewo Jesus Christ dem urade hu ye mɔpɔ brani ton ewo Jesus Christ dem ye bompa ye asere onyame hon kronkron na ye abuafo ona ye kakafo ona ye kyerɛkyerɛfo enti Yesu ka no ka se we nya nyanka na obesuma otiginafo foforo a wone hon kronkron boafo no ona beba be gina ye chidie ye ntumi nye no ye betumi a ye nti Paul say mitumi ade nyina ye enam Kristo a wo hyemedenti ye bompa se onyame hon kronkron enye kese wo dandue mo onyame anwodin enadi ewo dandue mo ewo Jesus Christ no bia no na bompa se ena no pay onyame hon kronkron anwodin no enhwa no wo dandue mo hon kronkron anwodin na be connect ne ma hon kronkron tumi na be gine matata bia no bompa se bredi to onyame anwodin enye kese wo dandue mo ewo Jesus Christ no bia no bompa wo Yesu ne mo policy yetimi krijina yenka yenua no yenima nian mubi branka ya behie obi o anko no so peso obantam no obehye wasumase but wonya kwan se onkronkron de wonama onkronkron wode kan ho a ubetumi ade nyina ye bompa se onkronkron emefa de nyina no mo pension worship tumedie biara aye die no onyame awodi ne hene ewo Jesus Christ dem apantenten no no awurade bi wono na bompa we Yesu dem alpha and omega assassin ye ye apantenten no awurade ondo kwafo no awurade de omo tempo eno na bepua ye ona mo tempo ni sha ona mo tempo faso sha ebrani tonya ma onkronkron manifesto ewo Jesus Christ enua bia ye na agence ena me komenko utumi ne nya hoten enkanya wo ma ebra ye china ya enconnect wo ma enyo matata enfo meka yensa ewo Jesus Christ abandoned wo urade ewo Jesus Christ ye bompae aka kyerɛ urade sɛ enne na koode na asɛm bɛba onu urade mfa ne so nkasa nkyerɛ praises and worship ye do mo kɔ urade anim dano no ɔhene Yehosaphat urade kasa no ɔse yi anwomtofo akronkronfo ho te na fo mu di ɔman nanim na mo hwɛ de urade bɛyɛ eti esua asɛm na wɔse ye practice ye bompa ka kyerɛ urade sɛ enne na koode na asɛm bɛba urade ahoɔden nyɛ kɛse wɔ no so enyomtofo adi nyame enyomto obepa ebepagye akwa adoma hinwan anim ne ya presi urade no onyame ahoɔden nyɛ kɛse wɔ so sɛ owe Sunday na etwa mu no a ye to solo ha solo no me ko nam ka kyerɛ my wife sɛ eboa me papa wɔ ne message na ɔde ba ye nimu enso na me papa ne obi anya dai eni nkomo but on kronkron na ye na adwuma ye bompa ka kyerɛ urade sɛ onyame on kronkron wonya na adwuma ɛwɔ dem ha pie wa no na bompa brani ton ya ɛwɔ Jesus Christ dem pie wa no na bompa pie wa no ma wani me na bompa sɛ onyame tumi ni jane na wo den enya kɛse ɛwɔ dendue mo urade ma ne basa enya kɛse wɔ ha on kronkron manifest and none of pay our Jesus Christ on no coffee no urade who are free and baby ye besiano na omo kan we kunmedi ye de nwomtofo kwa urade ne on nyame fa on so kwan so so ye do sampakani kwa urade ne mo urade fa on so kwan so so our Jesus Christ be one na bompa so on nyame chan na woten and manifest wo mo on kronkronya adwuma our Jesus Christ be one na bompa and you to mo Jesus and you to my license na some of deliverance manifested our Jesus Christ Bible said any party asemno wo no o ka se Peter yenya dai Peter se ania momla na yenya mu firi na mabusuan kontonchi on kronkron ta asem na chi a epowura wo bia obeti asem na se na asem ne bewura ne no mpemo ebe papa wo kra ne honemo na afa wo beje honam ho asem no e de atomo bia wa no bompa se honam de honam a ye ka ho asem po abefa ne se e ye honam do bia manifested bia wa
wano bompa. So when you to meet her, and you can see what then came up. Be one on a bumper, be on a bumper, be on a bumper. And what Jesus Christ, when you meet her, when you mean what, and Shan was a when you mean Krukutan, and that would then came up. When you mean what, and you can see, when you mean coordination, Baba, when you miss yes, or Quanson Coso, Nemaya Betty and Asam, when you mean what, then you can see and so, Yantin Asam Nasso, and what Jesus Christ demo. Ye bompai. Ye were assassin naibi, a winyamimu. Bible show gufoni guaba, a big assassin, a big uncasim, a big boss on quanchin. Ye bompai catcher, radisha, radima unya sassipa. Wafa uko radian. A radima unya sassipa. Unquaya sassi, a bay of buono sodia, an unquanchin, an uncasim. Then we obey sassipa. Assembly pay and chanya, ye nipachi, ye beji assembly, na ye dia to ya kumasuye, na ya practice assembly, na fufro enya son faso. What out you, Mr. Media come to me, come catch us a bomper, say, Radima Sassipa. Obi se me pesa me ye. Paul is a papa and pesa me mean to me yet. Bonia mempen a me ye. Shamia bonia mempan, I make a set and a seminal and ye. Ye bomper and no pay. Say, when Yamia some piala, no yam name ma one in Kuan in France or catcher. And Radima Memenia Sassipa, and Radima Usunia Sassipa, and Radima Umania Sassipa, and Radima Urina Sassipa, and Radima Ukunia Sassipa, be on a bomper. So baby Sassipa, oh baby Yami Munamatre, I was school a woman, oh baby Yami to me actually, I will be an amphibia nominum, be on a Sampaio, and Yadia Yapa, be on a bumper, open so Baco school when you school Cassiapa, but over school Emma Obano, so Panias as a pa, ha, Missy Baby Bedrovia, a payan comedy, be on a bumper, said Radima as a pa, and Radima Ogufona Pano Oguyano, the Ayas as a pano, and Radima Wanyasa, while you Bayas as a pa, when Juma Bayas as a pa, or Casabayas as a pa, Wadia Bayas as a pa, Ufia Bayas as a pa, be on a bumper, be on a bumper, and what Jesus Christ, I deal with important enough, and what's here, I don't know what's here, me and Nicole, and I was here, me, I don't call, some no more me to know, me as a pa, or be better me, Diameso, I'm about to me as one, be on a bumper, and what Jesus Christ, and I met my fruit, or be better me at Timmy's wedding, and the Quasia de Abishie, when you met in us some prayer, Nayadia Cobapera, and we're fear, and what new memo, and one now for more, and what Casemo, be on a bumper, so Radimania Sasepa, and what Jesus Christ, be on a bumper, and what Jesus Christ, when Yanko Preditoya said the automatic confidant, and when you are your netry and so beside the United, and rather pay our so, my Sasepa. Masasi to him, Masasi to him, Masasinas as papa. I dear Swadia, a bet to me. I hear Maminas as a pa, or for bet to me a diadia or so. Maminia Pura, or be bet to my son, you manumbi. Our Jesus Christ, if you are Mitimo, Bronoa Meteso, and rather Casa, our Jesus Christ, and no pay rather more wanting in Shanisha, our Jesus Christ in him. Afi bi ono da urade ase faseda ma urade bi ono da urade ase abandenden wo urade wa we asase na we awieye ye da wase anopa yi so eye odom ne utumi so ene yete ase ye kasa ni munyam nkan wo urade a wanhwe baabi a ne ye wo na osoma odoba no ma obewugye ye nkwa na oma ya be ye okrati asefo nei na yensu yetumi gina safoforo behu wo urade ajape ye kasa ni munyam nkan ye kasa nkanfo nkan ye fidue no obi wo bia nko hu urade ye ye fei ani so se urade obefa yensu ama afoforo hu wo urade asedan kan se na de wa ye kese wo dandue mu na wani bonyama ye kese ewo antuma entomadan mu ewo Yesu Kristo udin mu ti amen. Praise the Lord. Hallelujah. Another beautiful day that the Lord has made. And Ras to say about to your opening hymn. I'm a patch you opening hymn you be apostolic hymn number 1.
Anopa yebe yiwa. 1, 2. Anopa yebe. Area brings to a bedroom. Area brings to your bedroom. Wo. Enyumre yebe. Ana junsu ya beda wase. Ana junsu ya beda. Oh, asafo Yehovah woso etumfo nyina beko. Odumankuma ejonyame. Odumankuma amotifu nyina yiwaye. Ahotifu nyina. Odumankuma ejonyame. Israel punfu erade asafu Yehovah ni wudin. Yerimfa wani onyam na ma
enyemi bia wan kasano awona wo bo soro ne asase epone ne wo manyina ena no pei techreme nyina kamfo no ye beyi ni dina yeda ambarate yama ejoradi ambara ye beyi witino and I know they so trema ina kamfu beyi witino Israel pomfo Israel pomfo asafu Yehovah ambara
Le baba ye mandere boye makaya raba. And I no pay ya crown wo. Ya ya wukasio. Ya tuntum wo. Udini wana misa. E masita ya raba ye mandere bo. Hina ni anu betu tuwa mwanu wase. And I no pay. Unyime nyina da wase. Unyime nyina dia dansi ya sampa. We are Ramwebra. We are Hinimu. Kokomotia Yasahu Papa Enya ye. Why we are Yame Prakopa. Why you go with the Ansana ya wo. Eh, Onyami Benio, Onyami Benio, Onyami Benio, Onyami Benio, Wusuka Kra, na Wukro. And I no pay Wumaya the Wanyam Brow. And I no pay Wumaya Koto, Wumaya Tuntum. Yes, show with him Conquenium. Lema Sita Yarabaye Manderebo. Iba Babaye Manderebo Eba Sita Yaraba. Lema Manderebo Ema Siarabaye Manderebo. Kiarabaye Manderebo Ema Sita Yaraba. Like Yarabaye Manderebo Ema Sita. Oh, glorious God, we praise your name. Oh, we lay our crowns and worship. Oh, glorious God. We praise your name. Oh, we lay our crowns and worship. Oh, you are glorious God. Oh, Mandere boye ma, no soto yorobaya mama. Yes, you are worthy, you are worthy. Hayara baba ema. You are glorious God. My God, you deserve the glory, you deserve the honor, you deserve the adoration. Hasandere boye. Le kanda ya sita ya rababa ye manderebo. Imama male manderebo ya bakaya rabasaita. Le zata ya rababa ya manderebo ye mamale. Ikaya rababa sinderebo ye mama. E basata ya rabaye manderebo kata. Ile basi enderebo ye mamale manderebo. For you alone, for you alone, for you alone deserve the worship, for you alone deserve the honor, and we give it all, we give it all. And I'm opening na ya wotia, esasa ya shawun sanu nyuma, sanya wawa, sanya fa, sanya radia jino wa yanti asia, and now maya yeni. Papa ya koto, Papa ya sorrow. Why when you Yamashasa season in Amma? Why ready to me be any wa erati and the better to one was say? Eh, what will come a bemna will shot Ejina? Onyami Benny, Onyami Benny, Onyami Benny, and none of pay will my so slow, and none of pay us away a cacrao. Eh, Dim Benny at the better to Emma Saita Yaraba, Libaba Manderebo Kayaraba. Imama seta yaraba baye manderebo siaraba. Imama seta yaraba. Kasoto yoruba. Why is it to reach other? Hallelujah. I am para.
Jesus, Ampara, which is a papa, your son, no soon, or crown. None to me, brew to me in our so. I hindi bebre na babe chemuko. As I'm ready to show one more. A big crowd one, it didn't cry and kai. Nasa papa way, Bible just say. Now, what did that son we are sebeshasi? Now that suiting hini and memory. No better hini agosi da. Hey, Kasandara Baba. Ibo Kayara Baba ye mandere bosati. Kaya bosoto. Hey, hallelujah. Why did to Richard? Ancients of days, as old as you are, as old as you are, oh, you remain the same, oh, ancient of days, as old as you are. My God, as you are you? I feel you cold. Oh, he ne bang near the better to I'm on was say. A dean bang near the better to I'm on was say. Wa wo free titi ye onyame na emprempren yanso da so ye onyame obi remma na obi nso entumi emmada wa wo di hene osoro asase ase tumi ban na erade wo de kasa ya so hwe ni hu se ampa tumi biare ni ho edin biare ni ho nana biare ni ho Wunkuto na wose ayeyi, wunkuto na wose nkamfo. And ano pe wuma yokuto na yosoro. Ye mfawa yeyi eni na irade. Ye shirao ye yaw kese ye kasa wosu na wokro. Ewo doba Yesu Kristo di munti. Amen. Montonyo dede nye radia ye montonyo dede ma Hallelujah mofa osebo nye radia ye montonyo dede ma Hallelujah Kristo yankunim din ampa ni moja ne din kunimo oh ajodi bonye ni o si semyo montonyo dede Hallelujah Kristo yankunim yeah.
Janedi Kunimo. Oh, what you're the Bonya, this every. Motono Deva. Oh, Tetelesta, very. Oh, Tetelesta, very. Oh, Tetelesta, very. Mukaji Wadu. Hallelujah, Tetelesta, very. Oh, Tetelesta, very. Yeah, Tetelesta, very. Mukaji Wadu.
pese oyere odimi mebiro mebrema kuma asi mama ye ni radia semino ni radia pese oyere odimi eradi pese yo ni radi pese oyere odimi. Amen. Hallelujah. The Nyamia says, so dear Nina Bishia, the fear, the nice, say, about and the ma. A Nyamia dum and yet Misham Waha. If it's no a torn run, if the former year near day. Nasende, Nyamia, you are dum, what did you tata do over doing the Nasia, Naya Dumarakwa. It's here, I can say, yes, yeah, that was you. Because before I could say, now, you recognize your opinion for or more away and in the day. Your grandpa and your grandma, hey, before your mammy penny, without your banner for move and chevy. Your grandpa near mammy penny, I will fear her. It's you recognize Nick, I say, yes, your Darcy, and a papa, I am more quaba. Before your sofa and your sofa mammy, John Mens and Lady Carolyn, so more nasty to you recognize more. My fair elders, our heart to know, you recognize the elders, they can say yes to a shrub. In the Namiasi, a brave we ever choose Safre, a presiding elder, or say that all the Namiasi, my brain. Meradi, ese oh yeah no, oh de me, brema, yeah no de me, brema kuma asi na maye ya wa shemino amerade obese oyeme odibi Amaradi, say, oh, yeah, me, Odi me, Amaradi, say, oh, yeah, me, Odi me. Yada wasi nano pain so ejapa eda wasi se eradi waye yen kwaji ebotan yada wasi eradi waji yen free owuo ene amane mu yada wasi uye nyankopon ene abankese owu nyame asem a wodi amma yen eradi nyame nkronkron so a wodi agya oye wasi dan waye ma no pesi ehia Erade won sem ne de honhom yen kra ne nipadua hye so wankasa erade fa saka yen ania wo man na no pe no erade atena yakoma pon so na de etua na mon se wo ma adofo a wafre yeda wasi wo Yesu di mu amen ena no pe making kind and I say ye can kind free Lucas empano itie edun otwe chichemu eye edun otwe aduonu no Luke chapter 18 verse 18 to 25 and in second
1 so yɛbɛka free Luke wa ti enkron timu aduonu miensa. Hallelujah. Amen. I can come and look at some petty I do what tree. Teacher, I do what tree, I could see. I sit down. Now, open ye be beside no say, church for pa. A dear na men ye, naming ya down qua. Yes, to say, I then old friend me, papa. Obiara nya papa te baako one yankopɔn woni mamra no nsam no nsaya wade eni ewu mmɔkro no eni adanse kru mu di wagya ne wonani na ɔka sɛ yenum nyinaa mefiri me mmɔfrase na me di so na Jesus tii saa no ɔse ne sɛ ɛdanso ɛdaso kan wo adeɛ baako kɔtɔn deɛ wo wanyina na kyɛma ehiafo na wobenya ajapadeɛ wɔ soro na bra bedi machi na ɔtie ye no ɛyɛ na awerɛhoɔ sɛ efiri sɛ na wɔyɛ ɔdefoɔ kɛseɛ na Yesu hwɛ no ka sɛ sɛ mahune Edia eyama osikani sikafo ene adefo se obekọ Onyankopon ahenni mu na eye mrema yoma se ebefa panie eniwa mu sene se odefo bekọ Onyankopon ahenni mu. Amen. Amen. Pacho 9:23 no sumai pacho. Yeah. Dichemwa ayeduonu miensa no ahopachire. Na okachire won nyina se obi pese odi machi a ompa ne ho achi na omfa na sendua da na onni machi. Amen. Amen. Me nia mejina so akasa no eye osuani efre, the call of a disciple. Sa kinkan asem yinu akinkan eye Yesu ene nasuafo ne nam ikita hodie bi a one Jewfo mpanyimfo na sikafo ne bi anase rulers ne bi ediye na eye adia papa no ehia bibi free Yesu nkyɛn ene Yesu so kyerɛ ne nea baabi a wo free ba no ne sese we den okoye adinti ne ba asase se Yesu nim niema nyina. Hallelujah. Na titimire mu no so obi ye Jew ruler anase oye obi a odimu na okɔ animu a omudi mmara so pa omudi mmara so papa tu ze Yesu kika ansem be say oh mi wura saa niema odie no problem me di so pa o se ne saa dia koton ne awo nyina ne fama ehiafo. The call of a disciple. Niana Yesu edin kan a ɔkyerem ama menomienu ati ase ne ye ensosoro ye da enyamsom ene ekrisosom entem. The difference between religion and Christianity. Eniti Yesu shia papa na se papa shia Yesu no onimu se ohia enkwagye enti wokoto Yesu arirem no ahwe ne Yesu beka nti Yesu ebisa ne nse on se Yesu kan ne manyina ahwe no o se meye ni nyina Yesu se ene sadia ko ne koton ne awo nyina na Yesu kire ne se ne awo ye nyina na eye nemum se
wopese wodi machi na wopese mede wo ye adwuma a esese wonya ahofama a ekire se wodome enti ha no na enkire se Yesu kan kire nse onkoton na japade nyina na wo mehia ni da bi nemom no onum papa na akoma abisa ne se ne woka se wo ye ni nyina no aka ade baako fi wakoma mu nyina na afeye dey na dome afi okenkan o se papa no de areho ye dey esan osuani efre enti enano pay menu mienu nyame afre senem di kan na me pese menu mienu etiase ye the difference between religion and Christianity. Jew for some kind of woman din kan no enim kwan a mufa so edi wo mmra no so omo mokro no omo nia dansi krumu womo enya yere fasem womo entai womo yonko na bibia no omo hwese ne Juda mran eye eka no omo disu pepepe nanso Bible eduba bi Yesu ka say womo afre no na say womo som no ete senia obia ena okwasi ya fefefe ba de biesu kirewa entina Yesu kire se ne awoka nyina na ye nemum ko ne konya ahofama afi no me Yesu metimi ede wa ye adwuma entini ye kenka mienu no o se so obi pese odi machi a mane nye den ompa ne ho achi na onfa na senua da bia na oni machi enti ha na Yesu erefe ne o ka kire papa no ha no o refe se anyinam bia no osuani se nyame efro na se obia wo ha bia no se nyame efre wo a esese utimi epawo ho achi na ufa wasenua etoko na afie no udi nyame achi eno na wo ka kire papa na auntie as me baby o the here no so ye kan adwene esonsunu ya ewo enyamsom eni akrisosom entem ye nyina nyame afre anase e ba ebasom ebibia ba mebisa na do pese so who di enyamsom anase are you showing religion or Christianity? Yesu bisa papa no say menye we ebia na dem ma wo ya ade pa ebia na bibia wo bia wo ye bi ba Awurade bisa na no pese of all those things no se woni mu a ukọ Bible mu e kire eno ye friends enyamsom anase religion ye ba soro no ba bi ye ba mpa ebo no ba bi ye prapra no prapra bi ye konhyiemu no wakobi ni nyina eboa eye enyamsom ba akristosum de se nipa no fi na komom wo ye we mu nyina kine se otimi firi wakomom se fe de se me prada mu haya se me bo akasa se me bo piano a bibia me ye bia no ese se akristosum bam na fe ne me ya ede ehu ani suro ato me ankasa me so na fe no anya nipa ho nsunsanso na obi atimi ahwe nia me yeso ne nia wo yeso abanya me nchen hallelujah eniti Yesu se obi pese odi machi a sa anyamsom no nyina na eye pa oba sorry e bompa ye kompa e bibia na ye good but se wodi Yesu di a nia wo ye no edimu obi nkan kire o se asonde ma ye fi ne be den be pepa sense nya nyamsom na wosum Kristo ana se Kristo sum enti utwa na bibia kan o se afe no esese me ye den me tobo bo miensa e de ma asori me kan kire o sofo nkan kire o bibi kan wakoma se ese me to bibi e cha asori hallelujah so ba asori a necessary se eye nyamsom ana se Kristo sum obi nkan kire o se afe die nkonwa so ye fi tie se me paso enuanom esese ye di akristo sum
Emma ye nyam sum edimo. It is a Uji nyamidi, that's offer Christo, that's a Uromua, a fain when nyam sum a be shame. Hallelujah. It is Oba. Unka Kritu visa and that's why we got to $1. Make $1. Elder pay one po, me say $1 and make $2. For I see in Jesus and say, Osimbe se minyanko, Jesus say, Nyame bubo singina. Was he ready? Oh, chrono me mo chrono. Minye dance kumu inti yeminuya. Na menyahir fasem. Was in your court, Nekoton ya winina. Jesus beside say, can't say, few mu. If you commit yourself to the service of me, and I say of God. In the affair no, oh bah, you been be catch say $1 we are the show soon, yes, no. What people won't find now they are shame. Hallelujah. Nemum nyame beka wakuma se ne oba no ano okuta dama no. Ne wonyina o say I don't care. Me di ko yi nyame aye. Odi ma Yesu na Yesu se nia oba na ye no. Wo mo ho nyina no obi enu a otro no. Ufi mu ade ti nia wo nyina. Ade ntira se wonim se obre adwuma emfa hwemba. No nyame mu nhira ene be de ye odefo. Nti kakra wo a wofi wakoma mu de ma nyame ede bo nyame adwuma eye nyame adwuma no nyame behira wo. Ne nyame behira wo one wasefo. Hallelujah. Enche bia no metie Osofo Makion, the history bia na metie ne Pentecost for side over bi. Oko pension nyina oko Ghana no ni ba bi ti. I'm say wow, nti aso no mo hu na na. Papa no so ka no we aso no panyi ni pa wonim ne oka. Omo ma ne pay omo de command crops. Oh, momfa koma omo ebehia. Oni ne yire ye. Omo ntima anye de. Am fire through. And then you know, see a cassia account to Pentecost voir, Omodo sopa, a yapapano, a yum, and then a yum and a Emma. Yamie Shirano, Eshrano. And the Yanum, Yame Trense, Mumma yamfa and yam sma yeson, yamfa a Chrisosumia day, entire chiri. Hallelujah. Cowbay, Emsen Road at Osenity. What you both fruit. Hallelujah. Come back no rapu fine. Esther. So Inshanken radida. Me pesenya me eka wakoma. Ewo osuma wosumo na wodi Kristo sumye de etai ho. Hallelujah. Enti odika say as a send nipa no pa ne ho achi. Enti bibia wo ye bia no eso hu se wo fi wakumo eno ne say so bi pound ho akiri a na fi wa makwan ama Yesu abeye ne titire e wo na sechenem. Jesus become a priority in his heart. Enti bibia obeye bia no se ne basefo nwom ka no obisa se Erade eyo fana. Senior na make no. Papa no, ni oye nyina office correct. But Yesu ka so nko ton ne wo no, ohu ne awoye. Sese ne de emma so. Ne se udo nyame. What for friend see ye ne Yesu abeye wo titire a ewo akomomo a. Utua na mon amanyame a unsoro. Se utua na mon amanyame a omfere. Se wutua na mon amanyame a wonim se nia ohwe Abraham no wonso obede obehwe. Hallelujah. Sense wodi akrisosom atare wanyam som a wosom no ho. Sense wam bi kwan apa wo ho achi ama Yesu abetena okomom ai beye titire ama. Enana opei me pese nyame hira wo asore mu. Hallelujah. Me pese asoro ye nhira sense da bia na no bi kan sem yo di apostle ara meka
So apostle was sharing bonnie. There be a apostle in the high camera. It is a cast you could be a na aye obi a hwesa apostle bekasa. Hallelujah. So would ni mo o jinshire ni nyina. Hallelujah. Tinka nya make us ya nanka ma be ni mema be na ni asori. Hallelujah ya fa. Emio ni ameka nyina ne se enyamsom pa eye ba se krisusum nka ho a intime mwa. Enu nti na obi wo a enye ya asori nko asori bebre ye okokwe wo ye bibia but at the end of the day no was me pan wa becoming me no wa becoming e osofu ni anka me kire papa eye enyamsom ye huni pan wa sonden de bia oye bibia wa sondem oye bibia nanso o se so osofu ni wa anka de o de be wo no ekrisusum nim enti yesu ka kire papa ne se ko tonia wo nyina adintre ade ehia no jemu na afie no fa ho bra na me urade me do be ye adwuma. Hallelujah. Se yesu betena wakuma se wo pa ho chi ne yesu betena wakuma mu a ugyae ne ma emmoa wo aso oso no mu nyina ugye mu na afie wo de homa urade ne to so mi no o se take up your cross and follow me. And I say, for our sin, we are the etoko. I say, a idea, a hymn no mere pa, but more than it. Say, yes, because if we are sin, we are etoko. Yes, Ubayano, Nanka walk quite say, Bibia, we yame, into our command will be biaso. Obetuma fabe bia na bibia ntimye no na wonamwa na nka nipa ekotokese bibia nyame ede ama no eye adwuma na so ode ye adwuma okoba bia healing okoba bia pagya na Yesu na eba no Yankopon ba na eba no bo nanso kenka o se obre ne ho asia se duru ba bi kura na ompese hu se wide balande adintira sense o man ne ho kwan se ne be ya ono ankasa de ne cross be de ebeto no ko ho na watimi di ogye abre nipa sense ke Yesu yi ne ho adi se Onyankopon a uji senkam no mi ne be nyanko a dabi sense wo hene preko benso du ba bi kura na obronsan ka se oh wo de hwa asase so nyina meti bibia be hye onsa wo ye ana wanye edu ba bi no be pa na suafo no enan ase edu ba bi oso bi be se wo ye kesia maninyo osomfo ansa no waye de waye kesia adinto enti adia ehia wo adia esom wo bo adia wankasankasa wo die bibia na wo ye mu a sure adia wo kondo eni adia e wa senua eso de troko ho sense hase no nyame e di ogye tumi e wo the second part na say taking up your cross, no, the redemptive power of God works in this arena. Nyame ojia huhuma odema menu mienu no. Enti bibi ehya wo so. Ebia wo ye obi a okokonya kra. Wo ye obi so a bibi wo ha wontimi enyai. Wo ye obi so a ahomaso bibi a aye kwankro aye edem aye ade a edi unya no. Take up your cross and follow Jesus. And the okay, can I say, Omko do baby, yes, Peter Bisan say, Erade, you do what you are, then you be. Sense baby, our cassa say, so be besu dimachia on pound in which na on fat na senior to us, con no nimachino, ne Peter or boom. I didn't try because Yamfa Yasenua new entry a coni in which I didn't say Asenua a suwono a ye dangerous a whom papa anti Obia ye Juni Bia nim sending one city. So can kind Smith Concordance na a chimwana ropa into Jane
ye jai bibia Yesu ye jai bibia ja busua jai esika jai bibia ye bedi wo che ose emfa ya senua enye de entu ye kon na last meet no asenua ne end resource is ye beden ye bebo asenua mo so nti ne Yesu pese wo kire nse adie bia edi wunya adie bia do ko seyem adie bia wutimi ja adie bia aya akono a eti wa brabo fato ko in the long run no as I say ye bo adina senuyem nti Paul say ya bo me ni Kristo die asenuyem na masia metie hallelujah since oswa niema ha wono Paul ni edini nya ni ntimi man hutimi fa mawrade no why sa papa yakobisa Yesu no afi ogia ni nyina no fa na senua na homaso any difference saying ni kitikiti any niema eje no odidi Yesu echi na afi de o say masia meti enye me bio na Kristo na otiase ewo me mu hallelujah enti ano pay say Kristo kasefo asenua to ko ho da anuanom no o kire say bomodin na adie bi edunya mempese obetena asore mu ni da bi ekọ no ye ko na ye ba ye kan bibia last year sana no otie this year I was 2 years ago sana no otie this year I was na bi mepese unya nhira enti de Yesu sefo asenia de etuko adie bia eya akono ma menim una onim ho nim se na menim adie bia eja wasabam adie bia mo onyam sum enye yie anas enya akono no Yesu se fatu ko sense asenua no so enwo ye born asenuam amma ohene a anka nipa nyina hu na ekoto no osoa me no nyina bone eniema eya ni nyina papa esoa ni nyina na ye crucify no sene be ya me no mienu benya fa hodie when you are crucified you uwu a wawu afi ontiase emma bone bio ya ne Yesu pese o kire ni nyina enti anopai me pese wani ba ho so osuani frɛ ese ofa niema bim ansa na nyame etimi de wa ya adwuma ye kɔ ye ni achi a ye wɔ nipa be asɔre bebre ho nyame kan speeches wo hu bebre obu o transo mo che bibia but utim say it's painful edu ba bi na esa na asɔfo no ene apostles ne prophets omudi yawo sister wa chera so brother ya cha so mu sister bia omudi yawo so enti na no pay so pese wo yo bia wo yo suani a nyame afro no de adwuma jai enyamsom no efato so de beba abeye nyame adwuma ma Kristo sum ye de emrem eso pa wo ho achi na wo fa wa senua eto ko na nyame etimi de wa ye adwuma hallelujah feni etoso mi ensa na o say mumfa anye den and follow me so bi emma kwan na opa no ho achi na ofa na senua to no ko ho a wo se ne ameka a process enti ebia wo de entokwa pa wo ma kwan na waka se Ewurade me pa chew me pentokwa yi me pentokwa mesumi problem no me dia to me ko humi mobo na jimi na se wo do huma Ewurade yi a na se wo confess yi a afe no ufi ase beye abode foforo preko hallelujah asmafo no no ni Yesu nam no kenkan John no am say John chapter 8 verse 31 was Yesu ka asem na na Jewfo no a ogidi ye no I didn't know stresses are say Jewfo no omgidi omma ofre won say mumbeye medien masmafo anase mesuafo I didn't say na meka no omo work emra eye chinchin ye we no si Jewfo omgidi ye no oma akwan se omeye mesuafo enti se obi efa sam pempenso mienu mu no be last minute na fe ni nyame makwan God give you the privilege and I say the mandate to become his disciple enti ya fe no nyame asem ebe hye wo ma sasafo no hu wa enkyro mo openyame odonyame asem
Nti wo nyame asɛm ɛhyɛ no ma na sɛ nyame asɛm ɛhyɛ no ma no na afei no akɔyɛ no sɛ akyerɛkyerɛ ohuna tambia no ohia nipa a ɔpɛ sɛ ɔka nyame asɛm ɛkyerɛ no ohia nipa a obi a ɔne ne mmɔ ɛnkɔ ɛnsom no a ɔpɛ sɛ ɔyi nyame adi ɛde ɛkyerɛ no saa saafoɔ no ɔkɔ w'anim a sɛ nyɛ nyame asɛnkam no ɔbɛfa a na sɛ ɛyɛ asɛmpaka mu a ɛhɔ so saa bon sɛ yɛka sɛ yɛkɔ nhyia mu ɔne first person bɛtwerɛ ndidi pensɛ tam biara no ne kɔndɔ sɛ nyame bɛhyia nyame ma bɛhyia na wɔkɔ asɛmpa trɛw aka asɛmpa ne kɔndɔ nipa ne sesa firi ne ka ne tebea no wɔti mu no ma wo sɛ nipa no afei deɛ nyame asɛm awura nipa no ama ne su ne ne ban ayɛ den asesa hallelujah saa ɛne nyame ɛpɛ sɛ wohu ne firi hɔ deny yourself take up your cross and follow me ti afei no Paul asɛm wɔkae no na ɛbi fi aseɛ na ɛyɛ adwuma ɛwɔ so ne asoro afei wobɛyɛ nkrataa wiase ɛkenkan wokenkan ɛnya biribi pa bi ɛba ɔne nyame nkyɛn hallelujah osuani frɛ sɛ ɛba saa nipa no ɛbɛyɛ mpaebɔfoɔ sɛ wo ne saa nkurɔfoɔ no te na wɔahwe a wobɛyɛ offended wɔn mu a wɔmɔwurom paa kyɛ sɛ bu a wo sɛ ne wɔ situation ɔrefasade na afei no nyame de ne nsa ka no wasesa wo ne ne kyia wohwɛ wobɛyɛ offended go 2 minutes bi wobɛ sɛ ɔkɔbɔ mpayɛ nti wo a woanyi wɔ awurade wo sɛ wokyerɛ sɛ oh sister oh brother yɛyɛ ne sɛ yɛyɛ nsa ɛnyɛ saa ɔtam bi a 2 minutes bi wobɛ sɛ ɔkɔbɔ mpayɛ ɛfiri sɛ nyame adwuma mu asɛnka dadwene ayɛ dɛn abɛda no so nti ofii sɛ baabi a nanka wɔwɔ no a nyame ayɛ ne saa no ɔpɛ sɛ obi biara a ɔte saa no ɛbɛhu nyame nti nipa no kɔndɔ nyame asɛm ne kɔndɔ mpaebɔ na ne kɔndɔ sɛ oyi nyame adi ɛkyerɛ ma nipa nyina hu sɛ wɔhunu nyame hallelujah nti anɔpɛ yi mepɛ sɛ me ne wokasa bebree sɛ yɛyɛ programs bebree yɛyɛ nneɛma bebree but sometimes I sit down and ask myself say yɛ bregu anaasɛ yɛ dɛn mempɛ sɛ wɔbregu hallelujah mempɛ sɛ wɔbregu nyame ne ɔde atom akoma so anɔpɛ yɛ no mempɛ sɛ ɔyɛ dɛn wɔbregu mempɛ sɛ wohunu sɛ nyame ɛbɛn wo ba nyame ɛnkwati ne nneɛma a ɔde agu hɔ ɛnhyɛ ɔde agu hɔ sɛ ɔde gye nipa no ɛnka sɛ oh mebɛyɛ deɛ wɔne da bia ɔpra so dɛm da bia ɔyɛsɛ nti ɔnni mi koraa na mɛma ne chance on rare cases ɛne nyame yɛ saa ba nɛ anɔpɛ yi asedan ka nyankopɔn sɛ sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ sua nipa a ɛkwan no bia ma wo mepɛ sɛ wode wo ho yɛ dɛn ɛma awurade yie na wosɔ awurade mu yie ɛnyɛ no nko afei no nipa no nam a na meka no saa nkurɔfoɔ no sɛ wohu sɛ nyame adware no a afei ɔmo ahomete wone nam korɔ wone ne te hɔ a ɔmo aso nkɔ adidi asɔ nwom watoatoatoatoatoa especially nkwalaa no so ɔmo ɛkɔdu saa mpɛ sɛ abɔfra bi ɛhu nyame da level no a wapira bibia fastings prayers nwom yi tam biaa sɛnsa ne ɔpɛ sɛ ne ho bɔn Onyankopɔn ma nipa hu sɛ akwasi no wɔte sɛ last year no ɔnte saa bio na mmom wɔhu nyame enti wo a wobɛn no hwi bɛn no na wo so bɛhu ɛdɛn bɛhu awurade ɛna nɔpɛ yi mepɛ sɛ w'ani ba wo ho so na wohu sɛ there's a difference between religion and Christianity na sɛ wode kristosum ka ho a nyame hyira wo na nyame ma wo di yie ɛno na tetefoɔ no yɛyɛ a ɔmhu awurade na awurade hyira wo bebree na sɛ kɔyɛ one way no nko na obi bisa amasɛm bi bɛ last 2 weeks ɛfa wei ho nso mfa ho obisa m sɛ brother adi nti na nkramofoɔ tem bia ɔmo sɛ ɔmo som nyame na bibia na so ɔmo di awu saa this is one of the part nkramofoɔ ɔmo nua ne jiwfoɔ
When we be one way, say any bibi naka, say any bibi naka, enti akoye religion and I say nyamsom. Enti a Christosumun can onim Yesu. Enti near Bab ne Kora nakano, San way. Unitima bia nese ubi was at be anymore. Bibi no account betia say. But say, wo, and none of paying Yamea or dum, now what your apostle fee here. So pra, so otonyum, say, oh, ye be in a dem habiano, ma enye enyam sumqua, for Christus yede a teachery. The numum de ya, a fino will near ma win an etuia, na fino and ma, a shinya mean yam, a manipina come full young one and nipper wachiri, or chibo young pon, who say, we, a you swim ya, Yamian Casade, Edna Sakano, was yes, you know. Amen. But you're meaning, I'm sorry. Your bomb pay no pay. Say, Nyamia, or freno, or you're no quafu yankopon. A when you are singing, or doing now. Osie amia bepim sample. Enti me pesa wo bom paya no pe na obi se okachire rade se rade. Me mpese me ye adwuma keke. Emu mpese adwuma me ye no. Ofra wa frɛ no etaye chire. Enti nya obi na beka kire me se menye sei emfa nhye Kristo die no onyam. Nemum nia onkronkron beka kire meye na fi ma ye ama asoni. About so yankupon any penny, the moon as so yankuponi. Ama ufi a tusha, am a nipa wachichini in Anna, Abefin Yamia, Yan Pacho Bompaye. Your Bompaye nano pay. What he see now you mobile for. And nano pay your Bompaye a radibi sawu yankupon more dinning in the Mudiani Yansa. The Lord, your people will not be religious only, but Lord, we will allow you, my God, to come into our life and change us. Send ye be ready, be hunu wo Christo, ne ready ye hunu wo ye. Ano pay any suafo no huni. Ne ready o ji wudi. Ne ready wo hu kwanga nyame wa ya mo. Ready o show Christo die no nyam. Manipa wa chichi nyina ready be hu nyankopon say eyinom ya Christian fo ampa. And I no pay and pie boni. Kai was sorry ne kai oma. Men I no pay yintimi and show Christo die no nyam. Yintimi for your home ma ye. Jesus it was. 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 Me peso bom pie bio. Sometimes no do empire born so a year juman kasankasa. Ye bompaye di asoro manyina banyame nim. Se nyame mpese ne bebia bekachiri. Ne mum sie nyina beba oduma hiwanum wo anwonyam ene ne tenene ne kasiye mu. Tina no pay ye bompaye se obi ka chira. Nyame ankasa mfa ne nsanka no. Mena no pay nyina mom ne nye asomafo a onu nyame afre a ye di ensiye ene ahoden eye na dwuma pa cho bompaye e bompaye e bion erade e jai asafu nyina hye wonsa won a wo ka chiri won a bibinti erade wontimi keka wo ho won a erade bibinti erade ne ma bi atwe wo e bompaye ne anopay sa asafu hu a kai Jesus ni nyina enya yentema ene niema emfra no engu ye mewo radiano pay edawasi leish tambaraka dori ande mosutaka. Jesus, we bless you. We bless you. Edawasi enewi enso
wa woyɛ ɔdomfo na mmɔborɔhunufoɔ Awurade na nnɛ da yi wafrɛ yɛn sɛ yɛmmra wo nkyɛn anokwasɛm yɛntimi nyɛ asomafo papa anaasɛ asuafo papa ɛberɛ a yɛate yɛ ho ase sɛ Awurade yɛbɛgyae nneɛma yɛ nyinaa yɛbɛpaw yɛ ho akyi na yɛafa yɛsɛ nnua ato yɛ kɔn ho na Awurade yɛdi w'akyi sɛ yɛdi w'akyi a Awurade yɛbɛfa nneɛma nyinaa easy na Awurade w'anu wɔ nyam a wogye wɔ Calvary yɛn so bɛba yɛn so Awurade nneɛma nyinaa mu bɛyɛ ha w'anu wɔ nyam bɛtena yɛn so ama yɛbiribiara yɛ nhyira nneɛma a ewiasefoɔ ehunu a ɔbɔ hu yadeɛ ɛne ho nneɛma bebree no san sɛ Awurade yɛtiw mu no wasɛm ɛti yɛ mu no nti no Awurade yɛnsuro san sɛ bɔne ɛntimi ntina wɔ Nyankopɔn fi wo a woyɛ nhyira na woyɛ adom na mmɔborɔhunu no yɛnim sɛ na anɔpɛ nso Awurade watie yɛnim sɛ wobɛyɛ mu adwuma ama yɛn so yɛabɛyɛ nhyira ama wasɔre yɛda wase wɔ Yesu din mu amen. Oh Jesus, yankwa, oh mankwa ni muwo. Maminka, oh minka niamewo. Oh eni niamati trewo. Oh Jesus, yankwa, no na oh mankwa ni muwo. Jesus, yankwa, oh mankwa ni muwo. Hallelujah, meka niamewo. Oh, eni niamati trewo. Oh, Jesus yenkwa, oh mankwa ni muwo. Jesus yenkwa, nuna oh mankwa ni muwo. Hallelujah, meka niamewo. Oh, eni niamati trewo. Oh, Jesus, yankwa, oh mankwa ni muwo. Iradi yankwa, Jesus yankwa, oh mankwa ni muwo. Maminka, oh minka niamehu. Oh, eni niamati trewo. Yeah, Jesus yankwa, oh mankwa ni muwo. Iradi yankwa, Jesus yankwa, nuna omakwa ni muwa. Oh, this empane ite nyansafu we ya cheye. Hallelujah. Oh, this empane ite nyansafu we ya cheye. Hallelujah. I know enya ebu we. I know enya ebu we. I know enya ebu. Hallelujah, I know
Oh, to make a spirit. Wana wachene radinu yawodefu. Hallelujah. Wana wachene radinu yawodefu. Wana wachene amio. Wana wachene radinu yawodefu. Hallelujah. What the tabai to say according. Oh, to make a spirit. Wana wachene radinu. Oh, mete onde dade, hallelujah, mete onde dade, oh, hallelujah, nyamie grandma ba, oh, friend me se me bra, ah, mete onde dade. Amen. Me passion betu en safre bra call dazi na obompire go for you. Me passion in there corner. Nyami tumfo me passion mukate ne obompire for you. Nyami tumfo o ma yeda wase enano pay. Se aye wadom no ma yakeka en sase e dia bo for dia mawo. Erade me sure se ba bibiara sika free buy ma enye nhira. Mr. Soto, Shira Busu Guyan so, Ne Juma, ye nyina, and yen shira. Eradi once I went nebino, the eye see one quiet yam when ye be a mano. She won when I'm more brabum, the baby, a quite be a sissy mouse, the bear. Now what you send a banasi a bar for the ashu when you are. What me up one way, be out a board, you might, yes, you demon of a bompire. Amen. Then you may see. Hallelujah. Higher beside the Christian Worship Center. And then it died, Dikaya, only a sum when you be fear. Pacho Mammy wave na Yama beside the welcome. Me Pacho be any answer. And I was say it me here as a patron, you want to near chair crowd the brand be fear. Amen. Me Pacho be Fred Dickness patient. What man now be my announcement? Amen. Amen. We are back on our normal schedule for the week. Women's Movement program now it's over. One baby, why I just saw train me at my next year. Amen. Mepamocho BIS Bible Studies is back on Monday. Nyamea Duma, February 9th, 7 p.m. Obiambo Modia, so then it's on Zoom. It was Zoom. Into no bibia, baby, I will be even if you cannot talk, you can join in and listen. Into no biamo Modia say Drew Mondays start at 7 p.m. Into no biamfane honshim. Amen. Nyamea Duma on the 8th of March, multicultural services in commemoration of Ghana's independence. Intino, the children say Ghana independence. Yen best celebrated waha on the 8th of March. Inti Nyamea Duma yenina said dress to represent Africa, Ghana. Intino, so who kente who want to maybe African fabrics, Ghana fabrics, and of them dress to represent intino yembo modi druwa na yen dress fe na match bones and so yeah they special intino you see us live. Amen. Youth Week. It's coming on from 9th to 15th. And then, Pastor, 9th is the 9th,
The Bible studies is still gonna, March, okay. Yes. On the 9th February, and a youth week to 15th, and a youth week, a best started. And then a youth, no, no, Diana, remind you, Omona, preparation, and vampire bonsun tie, Omechi, the Drew Honso, so I and joining in. Amen. Easter convention. Me pacho se won register ya. Yen sister Scholastica. And I say yen penny for ni na yedikness na na ma wu na obe register. Penny for ni bia wu mo ye be register. A cost for 2 nights, 360. Into se mo ye 2 na mo cha, and then you divide the 360 among yourself, which will be 180 each. And I say moya phone so na mo divided to some of share room na mo divided. Me pacho or any questions be any concerns be me pacho reach out to Yen Dickness Nanama and any of the leaders and Scholastica Boatin or more ebetre umu. Amen. Pamocho ye weekly programs the same. Monday through Friday, 5 a.m. to 6 a.m. morning showers. Momodiana brasso na bra ni nyina emeti nyame asem eno ne ye o breakfast for the day. When it come to spiritual, your breakfast for the day. Into Bomodiana brasso nyame ya adoma family hour and so eguswa koso. Mondays and Thursdays. Eshasia 11 p.m. to 12 a.m. midnight into Bomodian and also Brasso. Wednesdays, BGS Bible Studies. Yes session, your Bible Studies into the Bomodian. Obasu Monday, now asan Basso Wednesday. Nyame aduma brasubina enchrechere pa ewo ho ya be ene presiding preacher went to me and bisa question, but when you come to the Bible studies abet me bisa question contributions ubet me add on. Amen. Fire night nyame aduma Fridays since we yeshemu ha empaibo gidi 1 hour. Now you are out of here. Into mama nyina yemfa ye hunshem paibo eye into no me testimony of paibo into no bomodiana fa hunshem na nyame obesane ama won so nyame nhira ye nyina say ne etimi make it. Amen. Bon some kese pa my dickness. Amen. Me pa me cho bread ye be frɛ BG kɔ na my hymn closing hymn. Hymn number 89. Me pacho omoba no mu wie a ye be frɛ ya ma me panyin Lady Peggy Akufu na on my closing prayer na owie a na yen grandpa Dr. Apostle Dr. Kwabena Akufu na also on my benediction. Amen. Praise the Lord. Pamcho ebe we are closing hymn no apostolic hymn number 89. Shrami fa wonsa to me su Yesu Christo shrami wonshirana I'm by some pachoma yin I sorry. Shrami 1 2 Shrami fa wonsa to Yesu Christo Shirami. Yesu Christo Shirami. Shirami. Wushirana. Shirami. Na mintina wufida. Shirami. Na mintina wufida. Wufi. Etie won sampada. Etie won sampada. Shirami. Nama tina wun chanda.
papa don't shame. Na ye hwehwe enhyira afiri wo basa nsem no. Na yes, na wo se wo a wafra yen se wasua ni no. Na yes, wa kan ye ho sa don hwiri. Emra ye pa ye ho ne afo asennua na so a. Na ye di wawurade wachi no. Yes, na se Awurade boa yen. Awurade boa yen sanse wa mmoa yen oboafo biara ni baabi. Awurade akwantu aye etu enye wiase akwantu. Na ye dachi akwantu ni nti. And Awurade o se o se etimi ye akristofo mapa. Awurade nya se ye ba kwase mankwa kristosom ye ba na ye kɔ. Ni akwa akɔtena ye de ye tete no emu. Kwase ara de ni aba ni aye kama edwada ni aye nipa foforo. Enye sa na wo hwehwɛ. Na wa pese wo hwehwɛ ye ni Awurade no more baby, no more nominal Christians. But Father God, maybe baby Christians are doing doesn't mean that so I atena mu enfia duo no, enfia duana, enfia duosia no. Yes, kopum se Awurade beba. Yem pese wani onyam ne be hwere yen, ene yem pese wo dan kwa ma no so be hwere yen. Eno de yesi da bi. We onyame boafo. Awurade ye kasa na yesre wi. Na ye gya ye ho hyehyɛ wo nsa. Wona wo yare wo ye ntem. Wona wo sikasem, wona wakoma atu. Wona wankrata asem. Awurade otane amane addictions, all kinds of addictions. We may go through. Yes, so say Awurade bubu na gye wo ma. Ehye wo din konkran ne onyam. Ya da wase. Uboni ode wasem ba ye Awurade kai no na kai no na ye ono so na koma so ebusade emma no wo Yesu din ti amen. I chose you and appointed you that you should go and bear fruits, and that your fruit should remain, and that whatever you ask him, he may give you. Amen. Let's raise our hands for the benediction. May the Spirit of the living God empower you to take up your cross. May the Spirit of the living God enable you to live a life that is worthy of Him. May the Spirit of the living God lead you in the path of righteousness. And may the Lord bless you and keep you. May the Lord shine His face upon you and be gracious to you. And may the Lord turn His face toward you and give you His peace that passes all understanding, in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Amen. Amen. Amen.